Obeka sembi monta masudi na muntie na wahu adwene a ewo akufo ado ne nkrofo mo wa around him no etirim Osafo Maafo say ya ko age Ghana na Asante fo kura nkan so se na adwene ni eda ne tirim a ebere no the development aba Asante akuye man tem sini gna mo furu ye kan region Ghana no ani si region e fa ahensam no tete no na suma tete na for yata na no kwe this was the chiefs that fighting for independence I mean Asante fo kura nkan na saa asem o kan ye no wa ma wo da na ketewa bi ankokan am wa ntretre no panyina betu ya utiri wo fu dwuro na wo beka saa asem wo ya betio me ka asem a kire wo we nya the first time a yeso aka saa asem saa asem wo ya ye o wono akro no a ebi asipen ye oya bonsam no oya bonsam pa sesia na wo pese wo ye na afenyame amwa na Asante tumi ne pagya na afe akofa entokwasem e di abama mu na wo ye wo asem wo ya wo kan ye no enya bia no odwene ho enti wo dwene ho ahwefo yema mu nyina akwa ba wo hwe yen ewo na Kesse TV na Kesse TV ubehu yen wo KUMASI TAFO PANKRONO bonsuom eho na otwede ampokwa amyanko ne nananom de nakoa asie na yare ko twiko breman nyina no eho na samre do bia de nani kire de da bia ya na kante ase um nyina so se bo ho ban sikaduro ni ba bia na mum obo ho ban ne kire o de wo so ya eno ne di sika no be den ebeba nene wo hwe a bufuo wo ha pa sanse nana ofura kuntumkuni ene wode abotire enso aboniti a kire se bibiasi bibi nsikwa senia odontofuo bi ebo no nyomo bibiasi na de ne ba se kire jamaase asamre de tumpan ana de na akote bayira homa mu asamre de ama bayira ambo de na akoka eye tikasi ori adwen asamre de wabokun kobene mu na wababotire nani abre wato abesen no ni nyina ne se Ghana ni panimu bi ai wose ko hunu de na wonim de na ko kirenchiri ma de ena na no akoko yi nika eno ena aka ho bi ama samre de nana eboafo de nana eka nyina ne se amanfo tuo mu ani ati Asante eni mu ahemfo ne mpanimfo wo mu na ne obusa ne se enti de mpanimfo binom eye Asantefo ye deserve se saa de no wo de de ana eno na aka ho bi ama samre de nana boafo eni se ni nyina ne se Yaw Osafo Maafo wo ye senior minister ene woni nananom ahemfo bi akosia a wo mu ya chemfo ene wo ka kire wo mu se ye pe ye independence kra no na Asanteman ye den enka ho we papa panimu kasasa eno na aka ho bi ama nana enso eboafuo enti nana so wo be kire na Abakosem no am na hu se so ye pen na oni lem no ntwa sapanto na o man ni nyina nkwada ye ba no ye mefa so ni ehunu se ye nyina ye o man baako nipa baako region baako abusua baako Ghana baako tweme me ba sesi ya me ba de enti ane na nato abesen no ye bekirekire mu ama so atebi ahwefo mamu nyina akọ aba sene ya mugya mo hokoye no masan ababio na wa wohwe mfoni na da haye a otimu se bibi asi kusie yesu opia wi a na bibi asi nti wohunu se obi abọ kobene mu sei pa na botire bonitira obeka sa ale na biribi awu ana nana ne biribi anwu na mum edura ni bre a na sa ne ma we sa na wo sesie ti samre hwesane ya waye no na hunu se ende bibi asi therefore yam wakọ aba ye ni ohene obi bebi sa se wato abesen no wafura kobene na wabọ abotire ase ye kwakon anase bia wasi bia wuo anase bia otumfuo bi ato anananom wose do anase bibia hyewo because kobene say yemfura no kwa wadoroma ade na asie wa homeso na je se amen pa amen ti kandienti amen yenti adese mama mamu nyina ha yedika yedi aseda be mo otwedi ampon ni nananom nsamanfo ni abusum ni asa nokre so makọ echido mabo ye mwa ama na yeda so te ase boni bia nto ye sabi ehwintin kura na ya nhwe ase na ye hwe ase mpo a ya sori ni nyina ye odoma nkoma adebo na ewiase a eda ho no sabi amu sabi nyaado onyankopon boye no wahyehye bibia pepepe onim de ewiase kwakọ wie
ɛna onim de wiase onipa bia oba asase so ade a obeye correct na ansa na no atiefo eduru me bia na asefem enya hwe ya no ono nsu aguso ya sebia mu sebia nyaado apupu obo na suo na odesu kachia empanimfo ka kasa bi to ese ye kotwa mi ko bi ye kosene so misiri bi ne de boma bodina na mentie nde obete tie ni yo yesi ye kotwa mi ko bi eye dua ho asem no ye de sere twene ene ye kosene so misiri bi ade ti de boma bodina mentie fi se ni nyina na mi wom bibia wo ye bi ya pa na mesre ansa na mesre adehyemayema de di kae no okon ebre atwam okon ni hobio ekon ye nananom kon ya ema ebi wo matoto ye de ho gi akyerema ye wei ene sabre ne nyedai eni hobiem ye kae na kyese ya awre hosem enti esanse okon eni wiase biemu a atwamu no sabia nyaado so ya akwala so ya panyini so ya ketesia so ya babawa so ya politician asembia o kano ana wana motu bia betu no tuanamo a ensa nkobiri ni pakuru na enkofa pinche eni matiu makao emewiase nkofa entokwa ensa mfa ma ememu efrise matete nkoka yaw bia efrise nananom se yen ara ya assassini abo dendende mayen moja ya nananom hwe tugu ye no eduro me no so se beye bidi ato aso nananom de ka hwe moja na to aguo aye bi ato aso a ye beto aso a ne se ya nananom de moja gu ye no de maye no moja no so akatanti o se bu ablabo papa de to ye nananom so se bra omo bra ni moja omo hwe tugu ye no eso abanfaso amaye eno ne hia na sabia nyaado a eduru baabi na utie niema bi a na wote a na wanhwe yi a na wokɔka asɛm bi a yɛnka obi te wa onte ase fi sɛ de wote ye wante de ohuni ye no so wahunu ase kyerɛ tibletio ana sɛ obi sa mi a mafade ya ase pa ani braba na menka ade akosi hwe sɛ ye ka ona Ghana mem okoje omansi ho a obia ni ho se asantefo obia ni ho be yi asante afiri mu ye kai ono a eje Ghana man esi ho a na me kai atiefo adwen mesremo ena no ani bre ba pa ma me kasai kire ne ma bi kakra me kan asem bi ne ha obi a omane ha no fi se entokwa furu wa na wura fra keka ena entokwa so eba esi nyina ye de keka e kan tokwa ko hu bi formula na ade a eya ene se epupu obo na suo na oda su kachia hwe ye nananom ko ye ewie ye nyina se de nanom kyerɛkyerɛ mu no ene ye de te wa ye nkwa ko bia no ye nkɔko a ene obi asɔde a na ɔka de ɔpɛ no ɔka de ɔpɛ na ka utuo da wokɔ ho a ka betumi abɛkeka wi ye nananom a eye trap foforo ya sebe me ye panyi me ye badwemba me dwen adwene kwakiri me mpesa me ye mpapa mu ene tribalism ne niema ne ade nti no nyina ye Ghana me mpese me bod sa fo no din omni abrofo ekoye baako ebe to sa asantefo so tribe no bi ene abrofo ekoye apam baako omko bom ene omni asante bekon ye weni nyina kire no omo ntimi asantefo da abrofo ne ye kon ya mako empre baako enan enso omo ntimi amfa asante na oba timi kwakon anka fom de ni tuo kwakon oba besia ni nyina me kai mu asem kakra ni nyina nya bibia o efise obi nya sa bia ko be ye bi
obi enya sabia enkobe bi eye sikadwa kofi no ablofo pe kwanu sabi so on befa na sabi asante ntitinti yema ohun se oduma nkobo bo ode obolobole bo ade oboli bibia wa hye ne bibia pepe na onyankopon me de ma no na numu asem ene ye adwuma na ne nhyehyeye ene na pam ene ye adwuma ene gina enye de onipa pe efiri se de onipa pe ene nyankopon pa bia wa wo hwe mi na wutie mi eka onipa da sani bi nkuna nka wowu na nka sabe wabla bo asai na nka wa anidi nanso da wa nwumpo da nanso da onyankopon otamfo no ebepe se obabu ada na nka wo de chance nam express media ne no saa da no onyankopon so be mu odidi yie pa be hwe nam wankasa be didi atafre won sapa amahu se sabe odidi ama akra ba ho efiri se onipa adwen onu onyankopon adwene ense da piaw so ahu meka edi akosi sai fi se yenyinam enyaja ene obi asori a asantefo na asantefo ene otumfo ede ade na papa yaye mebeka otumfo ho asem kitwa bi a kyerewo papa yi betuo na yere waye de ni achimni so ya chimni adentina otumfo ko wala ya chimni onti ase ye tesi ye se na yere ya chimni asantefo fa bufui se nya amane kwai wati amane na wafom kwai enye kwai na wafom o oni bibi odo openkabomu odo eni ade ehia enkabomu o kire se de nkofo bi se sabia mu sabia nya ado achimfo ne asantefo wo entokwa ne niema bi ye ntamu nye fe no papa no e de saade na be kire se dabi ye no omu ni boni bia ye nyina ye Ghanafo ye nyina ye moja kon konbre na ye dai atwam nipa bonfo na kai konbre ade a papa ne ye no onye dai yen san hwa de eduru pempenso ensem bi sisi yenimo said osajo Osafo Maafo ebe kan ye no na ekoduru baabi no na osa asomdwe ba ena mafidie sunti nya afi na be kire pusamu akete dabi fisi yetete me ya nyeme sabia mu sabia nya ado sabe kaflache unum tabu afa ahwene mu no na wo kire wakiri kwai eda edikai ya opemso ensese baabi a empono ka onko no enka bobunti o otuanamo ekoye ochimem ene osagefo amoatia ofolpanyi ekodi sebe afashete se enkabomu ekokabom na asantefo bebre bufu sa asante ntwapra yenyesei woni ma rekodi antia one ne nsamanfo pemso one ne nsamanfo ene sikadwa ene na bosom ni asan boni chidom edi nkita ho no ena ne nsamanfo na bosom ni asan ene ni sunsum chere se senkabomu ena de beba dia na senkabomu ama na nyeye na nkabomu na de beba dia ye ma kwai fa amane akwanso na ye ne ko ifi se ensamanfo mposi ye pedodo nte se yen ati asefo otumfo ko ochimem yamane se de se fata ena ode koye ni nyina agina se ntia enkabomu papa wei hwan na osene no so oye nyankopon ba to e King Solomon oye wise man hwan ompentitimu yen hwa de oko menhia ahimfia ofa sabia mu sabia nyaado enye sabe kafla menuanom apepefo nko na guo asonase ana meboa ni omu kwa na ho omu na tweme alaba anyina ya menhia o ene omu nyina omu na guo trap bia no habi ni mu papa we ni pa bone dabi bone be no waye ade no waye tene Osafo Maafo ompese asante ni wale achimni no
na chese woyɛ bonsam no sɛnea wɔyɛ deɛ woyɛ bonsam no woyɛ bonsam pa sesia na wopɛ sɛ woyɛ na afenyame amwa na asante tumi ne pagya na afe akofa entokwasem e de aba mu na woyɛ wo asɛm woyɛ wo kan no enya bia no odwene ho enti wodwene ho wobɛya ma yɛ asantoa no masɔle enti enya bia no wokasa ɛsɛ ampa woyɛ panyin woyɛ senior minister wokasa ɛsɛ ampala sebia nyaado woyɛ senior minister na enya bia no woyɛ okandifo ya obetima di omayanim ama oman na fa ntoma pefra ahwefo ebia ne binom enhwe video no yenkɔhwɛ mra sesia na yentie de Yaw Osafo Maafo senior minister ono a ɔkae sembi munta masudin na muntie obeka sembi munta masudin na muntie na wahu adwene a ɛwɔ akufo ado ne nkrofo mo wa around him no etirim abaye bo video no efiri baabi a wabɔ ya netie se Osafo Maafo se ya ko age Ghana na Asante fo kura nka so se na adwene ne eda ne tirimu a ebele no the development aba Asante and medical can over and over say sanko fo adwene se wo nananom na se oforia tew and na why they are the first class citizen ti Osafo Maafo ti no nyan to kwa bia ne de ya to kwa ni ma wo kwa no ewa Epie man tem sini jamu frumu. Ye kai region Ghana no ani si region. Jiro. Ye kai region o man Ghana no ani eastern region. Woni bi dey okasa. Enye because of Kofodia o. Cause eastern region na Chebi ewo. Eastern region na Achim Kotoku ewo. So ye ka eastern Ghana region. And one obeka ye wa make a statement way before. And there was a sisubia, and you will know the mindset of the people around Akufo-Addo. Yes, it's a wadamfo. Na menchiro usumai. Yenti you. Yes, experiment the education system. We are easy here no national health system. We are easy here no national. Anye ya we start all over. A regional se obia omubi. Na misa so. Eba ahensam no tete no. Na sumati. And not for Yata. This was the chiefs that are fighting for independence. I mean, that's the foreign count. Average now, Asante Formote. Look, let's be very honest with ourselves. Behind closed doors, this is how the people think. Behind closed doors, Akufo-Addo adwene ebana hensema the people who fought for the freedoms of this country. Eyanano for Yata Samra na Asante Fokran. Awaji kwachika krebi na Sabra ho. Sabra na Asante Fokran kan. Are you mad? So for Yata ankra ana no choro na me independence ana. Are you people okay? Mu yo Yaka omo mu fa tuo akode Chumenchu kobia manfoti akente obri abu se tutumo a wo mode ko yema buronya ntimi ankonka wo ma mo na nankrata na ne ye kyerɛkyerɛ saa tretesefo nkrata no a na mo mode koje wo man no ofori ata ofa akode kokko wo. You see, this is the mindset of the people. Boni bi ona asantefo ne santie Eba ahensam no tete no na sumati and not for Yata. This was the chiefs that are fighting for independence. I mean, that's the foreign count. I'm not going to part of this. Yeah. Asante for na toje mo no wonder say no person mo say otumfo say tutu ahini enti wo mo say royalties ni kwa yemfa nkrata ankoto ano no mfa nkoto UK no mo fra ban mu a wo mo na arulie etoje mo asamoto na ye MPP fo munya sebisem hunu no amudi ye nyansem hunu na ye die no enkrofo no ya support wo mo madwene ni o Akufo-Addo adwene na woka no say in the mind of Akufo-Addo, in the mind of Osafo Maafo, say na Asante for nka the fighting of the freedom of this country who a burden on the development papa bremo mo akwanye mo hospital na mu empani se me se judge no hene no a enum ti se na won hwe na won te ya sabre wa hwe no wate no kae de nti amana na nani abre wadaro ma pia to aso wa hu ukọ menhia edahoi ahemfie kesi atese sabia nyaado yenuanom amanfrafo nkoa na atwa ho ahia ya sabio asantefo kura nka ho titemu bi anim titemu be na wo mu titemu nim
said ya na anu mi di kankan no Asante edi na ye nie ye wa Anwunaga junction ye wo Mosin Zongo ye wo Sabo ye wo ayi Konkoma market ye wo wa Anwuna Mfantino town Anwunaga chese o ka ko sisi Anwunaga junction ye wo bia na nananum sabre no na adwe aboa bi kura no ote ba bia na nipa duru ha na edi aboa no ho agro adwe kode na manama kode na aboa na esa na edi aboa na edi agro ye nya adwe nkwanta yesa ye ya benya adwe nkwanta ya kaya sa kai aboa empu hwan na wodo che asantefo enam die ntia ani bre otai eni ahoya pesami nkumnya atirim oden tirim pofin enti da bia mo bo asante ho po mo bo pon so a ne mo aye dai na sane nyame anhyehyɛ ne saa woni ma rekudi ntia nyame anhyehyɛ ne saa efri se empanimfo se aduane eye akyekede dia no okana matu humrika no osa ho akyekede no bɔkɔbɔkɔ no abefa na ade tie ne ye aduane a eye akyekede dia no okana man odimnika girigirigirigiri no osa ho abo akyekede ono no nam no okote se dua bi abuda ho dufochie bi da ho na abuda ho bi ebemfie ba apem oduru ho a no wadam Nyankopon ase e ka wasem osem Nyankopon me da wase sen ka ma me nya nan ete se maafo mu ahodo a yetibi tumirika enka sa dua ka biduru onke bukum me enso na dua na abuda ho da ti abo akyekede oso wode ne nante empo eye na wure kyekere eda ne Nyankopon ase ntempa bi nye tieni yo oduru wona se dua abuda ho a wase me Nyankopon sen ka o ma me nan te se emuadom a enka sa dua ka biduru ka me na bukum me enti wo se duru hantem ne nan so enso na dua na abuda ho dadaado enti abo akyekede okai Nyankopon enti mpanimfo se akyekede enante eboko nenso me de brebre ebekọ ko duru ba bi esa me ye dai me ko duru eyo Nyankopon adebo Onyankopon trimopo hwe asema meka enya agudie o se wope se wompe se woni me be ya adwen se woni me nya adwen David akonya no King Solomon akonya no ena o manhia no me ka asema kire o onti ase na apa kom ne wura mu se ohene David akonya no e wo hene fa na enya bia no wanyina ni ade nyina ekuti Asante na Honorable Osafo Maafo anya bia no bisa ho se sabra na MPP mo pe akonwa aba mu aba hwanu na ma mo ba ye ene so agu nani mu ase Osafo Maafo enya bia no betuma ba Asante ana enya bia abato obeduru wa mo be ba campaign mo beto be campaign wo Asante ana ene o be ye no achemma mu ho nko a na adenti ena sabe o yese akwala yese sabe akwala obonwa na o ma akyekede na aboa no na no wa no ma na no wa na no odidi na ntwale asuo so hwe ma me ka asem kire we mo de politics eni niema awurawura wiase Amammere ni Amammere ase bibia ene wonim dia koduro awuramu ama ene ehemfo yakan no atum because wahini we MPP ni wahini we NDC ni enam tefa kakra obenya die nti no atone man ato atwene enti so obi ye president obi ye minister na sabia mu sabia nyaado odi sabi kafra o odi nsamfu bi ana wo kasa onwene ho fi se onhwere nim hwe na chi fi se wahini no obesode akasa tia no sa ade a wo ye no enye no obeche no kwae no we the party member hwe abuduni andani dabon asema yeka hwanum ne do enipa edo ye nuanom ejama ewo ejama ho do eche ye sabia mu sabi kafla me nuanom apepefo abuduni andani enye papa ba ko na wo mo efirim le tententen ye tintoko bida enso politics nti ya wura mu a akotwe abusuanu bi se tu efa 1DC efa 1PP te da bia ntokwa we party ba na ahafo na asori we party ba na ahafo na asori enti da bia entokwa mpada
na sabia mu sabia nyaado panyina besiriwa ya wonyina duru sei utiri wo afu dwunem ana onya besiriwa sa Osafo Maafo ye pena besiriwa panyina besiriwa ne wani afie wonya ya kura no watra mfie aduonum onipa watra mfie aduonum ko a ya ka watra oduru mpanyi mfie so ye fro pani na wo beka asema ma nipa atia asem sei na beka ode ntokwa na eba o pese ode kasakasa ne ade eba eye na nyese sabia mu sabia nyaado a empanifo na tie nipa na so a kanipa beka asem ama nipa da sani ahunu yo nana enti baby a yedroi eni papa ya asem yo a obekan wugidi ye se di wura politics mu a Ghana mampani ne NPP amana kuo mpanimfo wo beka bibia na esan se Asante bufu a na Asante bufu a NPP no wo mo wai mini ameda CP oni bibi akofa sema bapa asema nka beka na no obisa no enya bia ona bo Osafo Maafo ya sebe one omampanyi ena ebu Ghana mai na osahe ni krom news ni busuani sa ni busuani se o nyina ya chem oye ni busuani ankasa eno no meboa na busuani asem obeka yi omampanyi ni zesi aye hwe no de asem no obeka e bia na onte ya ene dai wate ya manate na se wa meka bibia na je to support no na onim hu bi na ye so obi beka kire no onim hu bi yes na one na adwene ye mpanimfo se panyine tena fie ma nkwalare na nka ne ka na nkawefo a panyine no ka hu bi biawo wawie ne ka panyine tena fie e ma nkwalare na nka ne ye ka na nkawefo a panyine no oka hu bi ti asante mpanimfo aye kom no mo hwede wachire ye hwede wachire na mpanimfo se panyine so ntena fie e ma asefo anyade emfo de tosu biemu mpanimfo se sebi nyaado se ye kanankawefo ne se wo panyini wo tena ma nkwala no ekowia wayi bi efi se ye chirikokwa ye ni ma wono eti sama ekwa nyina no ye wasam kapa na emom no bibinti ene ye twade mpanimfo bi ba beka o man panyini ye mpanimfo bi o ba beka Amampani no emu amampani na kufuado ye hwede ye obede oba beka se kwa omukobo ye no a eye group na video no se dem hwe ye no omukobo ye no a na wiase sabia mu sabia nyaado ye tuufo kukuam na se wanti a ye tuufo badwom na epa omukobo kukuam no a omubosie ya onyankopon sada kotokoso nti epo bia abubo ye bia no eso atempre no ne mprensa so woni awu wahu na onka hu bidia omekasa ometuna no mutio emeka bibi ebientie na sanya sadia enya na meka chem se mo MPP no agu de toso bia ma menka asem nkyerɛw asantefo obia ni wa wodo eche yeye me kyerɛ wade bi omampanyine kofo oya asante omampanyine dada wanya ne be sabia mu sabia na otiase ya ene otenchen ya maami ama paaba ofura pagafio no kore me kyerɛ asantefo su ewe mu me nua asantini ne sabi manfra ni bi nyantokwa ne yo me am yonko asantini no obekɔ ko support ho no ya se ye dia di bio yesu ene ye ban ewe mu no me ka asema kyerɛ wo onua asantini opa ene ne nkoya ade obekɔ ko teto oni ma rekodi entia asantefo se ya de ohoho ena chichiri kuro ye dia di bio so na ma hoho ni kan ya de ohoho ena chichiri kuro omampanyiri kofo betena akonwa so ne nhwa ade e de na oyema asantefo as interchange kuro oye yi interchange oye yi wantimi mpo anya nwie me ofa Mampon road ena mu a ekotwa ekoduru sabia mu sabia nyaado kodwokrom meka nhia no na okroso pento ana se odi inji boat krusu ekroso na akosi krache minim sa road ni so akosi sire babia se okosi makango so a okotwa nsuo no a kosi salga uguramu a besi yendi meminya guramu ho metime guramu akosire babia mepe bia esire mu kura me minim so no
eye baako because more than 35 good years ni ne ka sempa kire wo minim srempa first kafra okobolega sebe etese sebe utie kurase ti paabobo de tunwum bi wose se wonim esremu a ya ahwenzongo Dr. Paabobo otunwum e wonya ne baabi kro oya ochini wose se wonim esremu a ya ahwenzongo ene yakom babu no me ko tamale minim de tamale tie ene okobolega bolega efeche kumase o man panyi ko fo ne koyeye uko tamale dia yenka usi tamala ubakata sebi abu sebi nyado wasi ablotire tamale fo me boa me nua no mahwefo me boa na tamale sports stadium akofo akosiesi ho no enye bi ne kumase dia tantai ti se nkoko mu esi wo Aliu Mahama for street light ya answer na obe enter tamale ana be enter bolega ana wa ene wa kura no a ne nka won ne kwhwe wa ni nyina ye dey eyo man panyi kofo yani ankasa ye dia no Asante Abakosem e dia no wo ye ma ye ono kura anya hwe na ne anya hwe amaye fu ado na baby efiri se asantefo ye dwa hoho esere ye na asantefo na ekoba ne se no obi kodegem ye no ane se na man amene afo ene ya hata na asa ye fidie kosie de ne obi asode a ena asantefo e demoka bone be ne ye dia ye mo nkire adekodie why the what do cha asantefo why na what do esna asantefo minim sister bi sebe pepeni oba no osinana meme kro de meme makwan ma meme nua meme ba enwale sebe amu sebe nyaado trap way da meme ma wala asantefo nkwa fisa asantefo mu wo domani so ate sister bi ba tafo nenum tom fi se ye buade ye donipa ye wotema ye wo humobro ye dwene ye nia ho ye so ema MPP ba yi ene Asante ade na ekoso efiri soame efiri entete me kan entete onim entete wo ya Asante ni so onim entete me to onim entete baby Asanteman secondary school mo piao entete audio no ye flow entete efiri entete ade ba so an runabout ebe sitafo 3 months no street light just one akufu ado ba so I interchange 5 bisansa Asante region bi ka ho ana se mo abomo po dada me ka sempa na kire mo efiri entity audio ebe sitafo so am runabout kakrakai na nkasabe enjina mankani papa ena nka eti ayire eyese ya yire mkura nka enwanwa ya draw ya na opoku wale ya dine statue asi so am runabout ya na opoku wale na me man baby pantra ya dine yesi no enkania disco light yesi kura nka chen en so free tete be fa so am runabout e batafo 3 months no street one light one say kania boy say the Johnson Abakoko edu anwumre efi nonso ko na anam ho eba angrobes ebe chiwokun ye be wo sekai ye be je woniema efiri say kania ba akupempo emo ho ene odasani hu say nipabonifo bi ba na obedwetwa age no omampanyin kofo betena konwa so de no ye ma Asanteman efiri say oya Asanteni okai adofo okai ahoho enti de ahoho na chichiri kuro ama kwesiremu kuro uko ene voter region wana nenim ho wana nenim ho ene kofo adawroma wana da so da ye say MPP be beto aba ema MPP sebia mu sebenya voter region omanya bibi wo ho parliamentarian afri ho because of omampanyin kofo Asante dono etinimu ewonimu yeso ne ma so ni ade a ye huri course no ene de ne ba ye na me ye sabe aboa kwa akyenkyena osi memrama no ene masiri mitirim aboa kwa akyenkyena osi memrama no masiri mitirim enti ye he de ye wura omampanyire kufuado obeka ade akire ya Osafo Maafo ya Osafo Maafo ana se Ghana man obeka kire Ghana man obeka kire ya Osafo Maafo so wakofka ntokwache na se o pass maka kyenya me na ka kire because o ka Asante a e Ghana man nyina na waka no ye nyenam nyaja
What you say? It's your shot, yeah. Asemwa. Obabeka. Obeka. That's why I'm a coming video. I guess of Wasso. Necessary a pono boy, or can't be. Nana, yan share, Sesenka, Yaw Osafo Maafo. And Wabeka Sassem we Yaw Timu say, Asante Abakosem for true, Etono call home, a cocoon, and Wabeka Sassem and take a free nano ya, Obeka Sassem ye 20. And Kasena Abedine. Kabe was walk a cankala, someone as walk a candy asem. Someone was a medin some phone. Sana Kabe, I know so what in some phone. Is it Sana be an agony? Ah, what is some phone? Now you're 12 bros out town with him. Just say what did he? May say, oh, you're 12 bros out time. Only di. So bedi, so only di. A told in a black bow with this war. Now, some more kind, you know. Why, man, would that not get to a young cock? I'm one threatening. Moon, I said, yeah, we threw food. Now, because I some way, yeah. Let you make us much low. When you're the first time one, yes, what can I ask him? Sansa, where are you? One more chrono, if yes, pay. Are there Asante any day? Ne, if you say, who great your penny, I was sending me. Now, so your uncle's what time was no young court tower. As a cadram when you are bringing now, what they can, or any, over your day, and I got to quiet. Intimate, overhead, intimate, me, over another got to quiet. On your uncle and at this time, you know, a DC hole. If we say, so we'll do a fool, Nessa, Yamia Hunumwa, and for the year that. On your uncle pon someone, there be an yas as we can die. On your uncle pon sem, the boat tire, the trimupo, Nancy, why ye? Only but as a new super solitaire, I don't know me about so. Then you now count a gun, I say, I am one I know. You who call any who back. Nano, yeah, you better shut your better turn off a she. Cement, iron ross, 42 million. 42. And iron ross, 62 million. 20 million, and that's all. Oka be back say Ukraine to qua. Ghana and Kwani Akontokwa. There be an petrol. Yet is castle. And so come the comedy. Ghana yet is castle. And a Ghana no, Sikana Fedi and Flis one at so. Yet Ghana, Yakon Conso. May ye offer any power some can. Topa, Mumfasakano, me come a minute. Munko Fosuja for near Mechimian Kukumi. Mimi Wua, Nini Pen with you. Mimi dear bay. Ni papa Pebby Crow. It's ye ready on man penny. And then I can't. And yet, say, some noa. Any pana can ya. Or dear tia, Asante for say. I can some who. Ya say, ya Ghana of my independence. Who dear no. Now Asante for can. No, ye shadow or becca. No, becca ya. Sabrano, and you better to Abasanes. Then the penny only say, and Tasuko or Nipanum. Then so, you're giant fool. Piao. I have 4. Senior Nana Ekano, Tasukoko, a will be a num, no jai etifufu. And then Papa Moon, a nibe bia. Tikasa and be said, dear, no beer say, penny be an itrimwa bobel, betting a casasem, Nanso, and yesi. Dear Canyon say, ye Henia and penny for Babeka. Kosua Hen and Kesse TV, or Hana Dagania Mania Bia, a hat now saw the bar, and caught my anum wound for soon. And son, why we can I can name in nay one who piffy na nana eka a chat to win and say, yes, see ye da, wo junior, now wo junior, now wo junior, no one junior in the room. San Saudo Sabacon, a 3 unia sono, Nenayaka, and Subisa said, also as a term to say. Medin the Breto Baco situation Mandela, Yadamoase, Yamamu Monisha, a piao.